Mema wakaba e de ba busua setena ejosuo ha. Ene kwasi adai nyame de yenkwa ache eti ase. Ye bi twindwini ye busua ho. Ye sua, ye akyerɛkyerɛ adwene. Ye ahye ye ho den. Bunua ba ama menini. Minimi nua ba adwira mensa. Ene ibidin komo. Nua ba na akom tise. Mama, nyame adaroma. Ebusua ye Bibi ekoso kama. the Christians. Ene ye nkomo no. Ejina ye busua ene asafo so. Na ene ye bisa se ebusua ne nkom. Ena asafo no nso nko ana. Ni aba. Na kwa baby. Meje wo so. Na dikin bi. Osori a. Okwa asori. Ono ye dikin to okọ ntam ne bi asori dan. Na mmere aso ha na okwa asori. Na ne yiri si ni ema. Uri akodidwa. Ansana ofedwom. Ansana wato aso akwa asori dan. Obekọ asori. Na ne mama no so. Ne kwasi ada na omukwa asori no. Na omu practice football practice so. Oba no so bekwa asori so ma me na koduru no be 30 minutes time no amba ba ya no so koduru. Ne gina yede mu daada ne ho atwe ne Mary K bia. No so akwa koduru asori. Ntama ho pe. E mo mu nyina ekọ. Asemo asori no mbekọ. Nti ase dikin kwa na asori ni hia no. Mama na fe no wosi ni niam. Wo se krom ha brabo. Nti the Sunday no no de ye ne niam nyina asema ko nyam fie. Asemo fidue mu ba ko. Iti se nyumra ko ya be ko adwuma. Dikin o adwuma ye. Because no Bible say e was so hwe ofie yie we asori pani kura na ye ofie yie ansa. Nti ya nkyerɛ sɛ dikin wo boba ntem na wo mo amaka ne de. Yes, wo mo de time bia na mo pɛ na mo nye. Abusua no de ntimi enye different enche ayi asafo no. Won sɛ Bible mu kura no o say Kristo na ya asafo ni ti. Wo de aware kura toto ho. O se de oba be ma so eye oba eti no. Nti sɛ woni fie ti dia wo sɛ wo hye mmara bi o. Wo sɛ wo hye mmara bi. Ehu sɛ da sɛ ye le kwa koso ye Nyankopɔn. Sɛ de weekday wo be ko school anya wo na be ka kyane sɛ wo class 10 ti ko 12 no. Onim sɛ enna school start say mekɔ. Oba no start adwuma 7 no bedru hɔ. Nti adenti na mo ni nyamini nso e wo saa kwan no so. Ye wo sɛ ye di nyamini. Nti ye wo collaborative ayi. Se busua o se hu se efie ha de asafo wrade ne esom no kwasi na ye kwa asore start 10 nti ye nyina ye sore 8 na ye bie ye de ka baako na ye bom na ye kɔ nti esa no bia hu se how important it is man sore ntama dadi bu befu man sore ntama mama bu befu na me hu ni se maame ne ba no kora adwen kɔ baako e wo sa asore kro no nti no hwan na e kwa akɔtea hwan ate ase ase omu ni baako ye e wo fie sa na me hu no omu nya hunu botaye nti e wo se omu ka bom sa na me hu no se busua sa na me hu esom Kristo sa na me hu no enti no obia eye de wo pe wo mbekọ asọre ne de enso tembia wo bi pe e na obekọ mimi hu ni se be ma no eni oba no eti ase se ye ni ye mma de ti se de Joshua kan wo se mi ni mi fie de Ebesome ewrade enti no e wo so omu se ne den saa bere saa donbri eye bra me ni me fie eni Kristo e wo appointment enti sa appointment na ye 9:30 a e wo se me ni me ri ni me manyina koduru obi ni eni Kristo ko hia ni eni ni kodi nkomo efisa se ya nkoduru wa media me de ko we mi kunu de ode ko me yire de ode ba nkola ne de omode ba appointment no Nyankopon kra won tie ase because it's all disorganized. But yet say Kristo ni ani de kwa ya appointment na nya asafo ni mu nipa na ebe ye say yaba oh am so be say am asoro ba ni woti e kire ho na emu Kristo ni ani ne won komode a misusu se ye nyina ye ka bom baako na ye kwa eye efri se wo hwe asafo a eye abusua kuo na ye asafo enye nipa baako na ye asafo no majority of membership of the church
eye abusua kuku nti asomasi ne yere ne ma asomasi ne yere ne ma asomasi ne yere se saa ba akoye ni nim na efie ho mu ni saa ba akoye ni togetherness na mudi bom kwa asori na obi akọ ne se de wo pe na ba akoye ntimi nyina asafonim okay asafonim ntimi nyina nti Bible so me yete ase se bibi bia nipa mienu ana miensa beti ase na omu bebisa wo no Kristo dim no beye mienu ana miensa ne ene de yin ene okunu ni wo yire ne ma no mo ka makoma abom na mo bisa na mo nyina makoka makoma abom se asafo baako eno ene Kristo etie Bible no enti se church no ewo wanchi nipa ewo mu ntimi nyina efiri se fie ho no nyina ye there's a hole tokuro wo fie ho ma me ne papa tokuro ho omunyanye baako so mo ye baako no mo ti ase se ye mre we ye de sum Kristo ye mre we ye de sum nyame enti ye kwa akosum nyame a misusu se Nyankopon beti ase se oni wo mo nso e wa appointment na wo behia mo wo mre a wo mo ne o ma se ano me kai se ye nyini no na ye dos kakra enti ema kwasida anopadidie no ye firi mu because obedidi na be mo ye late ne sane ma no nti ema me eyi anopadidie firi mu nti ebesi enne kwasida no pa kwa asori ya ye nidi aka ye nyina ye ho to kwa awade ase na mikuru nidi na aye midi ono so bisa wo nidi na se da bi kwasida no kwa bi akwai na fast di ya ho me nyame wa appointment be ko ba sorry ya na wo ko ye team thing yes and so say you would talk about ye teamwork teamwork we abusua teamwork was some way team e wo mse bedroom rebi no we be kase we be kase and so fapem ni Kristo dia mu nyina mo be baba ako na ma begina mu team no so en ka me pesa me kwata nwe ka pesa me ye we answer and so ye teamwork nti ye nyina ye fapem ni enti ase ne se ye kohia Kristo ni ne na di nkomo dia obi ade de nka wono pe no beto nche kakra na mu nyina ma agree because you agree to disagree enye se we na de ne etie ye se me na me di kan kan ye na ma papa ne di kan kan enye obi de ne yefo de Kristo pe na ye Kristo pe se ye nyina ye bomuko nti ye nyina ye bomako ne ni Kristo akwa di nkomo na o se abusua the importance of family no equal to say the way ma asafo pepe se emre eni enhihye bia wo de ma asafo enti se wo ya asafo pani ana wo na wo bia sorry dan no na se wo bia ni 9:30 na wo se 9:30 na before 9:30 wo se wo bia sorry dan na kan mu se sa hihye na wo de be ma wo fie so the importance I would master for no sa pepe na wo de be ma wo kunu ne wo ma ana wo de be ma wo yere ne wo ma e wo fie wo ma asori ni mu hia enchen wo yere ne wo ma entimi nye enye yo because boniafo na nani wo abusua ho because Nyankopon ani wo abusua ho no ono ne botaye nyina ne se obehite abusua no na abusua ne ntimi nyina ma me ne papa wantimi anyina mo ntimi ntete nkola no wo Kristo mu no wawia nkola no na ye nyina ye nim so wawia a okum no asei enti mma ye ni na ho na ye hu se asafo hia me ya asafo panyini me di panyini wo maku me di panyini wo memaku ma sa importance na wo de ma asori adwuma no wo de sa be ma wo busua fi sa wo busua no e the number 1 church and sa na ko number 2 church ni say the year kan mi nua ba mama me wonim ne mahu mo ntimi en kura wo mu fie ye no confusion so na ya mo de ba asafo nyame fie o papa confusion na mo de mo fie wo no na mo de ba nyame fie yeah because there is no order in the house. Eti wo be oba sorry abi bia be fa na adu na wutimi tutu wo busua ye wutimi handle wo fie well like you can handle the church well or say set your priorities right and what say wo mu say ade we anyway ene hia me ne dey wo sorry anopa na wo kwa adwuma wo nim say wo be kwa adwuma wo set bibia wo de be kwa adwuma pepepe adwada to fiada enti eduru da wo de be menya me ne so a ma busua ni hu fa wo ma ne tena se mo mu sa wo practice no eye mere se omunye bi fan hye saa time na saa time ni de ma wo teacher na o kire wo bana de nti asese saa bere we eye mi Nyankopon de sometimes ye de Nyankopon e de to second ye ta de ono de okay we can do that later
You can't do that later. Say your name no say your 9:30 near the Beko sorry na. Can you say some 9:30 no? A appointment I wouldn't yam here. Said you will the practice and one teacher and your own person or bemison. My obanin say meeting God and having relationship with God is also important. It's more than quality in answers and negotiation most settle priorities right. No one will say Abraboni yabona waha, nemo nika sepaya down quiet for heaven aquagodi. Na so could do heaven when I would show when in a moon and I won't move by. Miniaba, when you beji. When me, many swadi who say that she heavy ho, you couldn't be me neighbor. Me mother, me neighbor, me tramany a woman, and nano. Me person who be a beggar. So whenever you are just sad, dear, any. Frewabusia, no one nothing. No one setting more priorities right. No one was a sabby way, a crystal bread. Sabria Conora, you crowd with the moon to me and Wasoria. Mergusian who said this time ye timer, ye this year, a crystal wasn't, ye this year nasem, and I had a bonfire, and I had a change in ye watch rayon. Yen I yesia, Nadachi be a bosom aunt see and see a busiani, because baby, pretty walk. A one war pet, yes. Baby, a unity war, any no unity near Bussy anymore. A one war pet, a one to me flourish, and why a fertile land manner. If it's when some mammy agent, papa agent, what is it? What you from. Emma the quine, won't you took Bruno? No one come on back. No one young priorities, come. No one to near me, no one here for them yet to grow beer with them. Ah, mamma say a Busian, was say a Busiana, or say a saffron so. If you say, and to what he be see, ye did be dress for him, so for Cocano and Kenny ya, Mumuba, me fell to Muka. What petua jar, sorry. Oh, I sorry, we so young quo. What down for the sofa and can answer me, you were jar, sorry. We so a jar. A sorry nation, no. It's your sorry, no, a static free. Maybe nearby. Miss Mamma, I asked him, can you bridge her? A cost so pa, with me, cassette, me banner dear. During the week, or co school, San Quedgement, they do Sunday, Sana. I know the dark cry. Timmy, mamma, dark cry. So, but I was such love of friend of choir on Fasuna, so Nina, or ring free move. But Miss Mababa won't bridge it on Timin Cana Semu. When Timin Cana Sem, and so far, some dear, we cannot say there. So for mammy, some dear will make her. So the back motto for not in an arsenal, when Timmy and Pumano. Timmy Sram, what here for? Yes, Sram. Near ye fear no, and your mere from Quenya fear. And I said, who yammy Edmana would dinner near. Who would the sandy dear ever fear? And when you say, ye, yammy, I should take no, or be no some boss for man. Not a fear that young quail for my woman call. Ye knew we are one yo, who slow. Wobekun etina na bebre suro duabo e chen nyame no asem no nti eni dia ye de be ma nyame no yan fan starting fifie because we say charity begins at home enti se wo hu se nyame no ono na e de wo besi ni a besie ye de abusua mu ne nyame ne yesom na abofra no so wo 18 se wo swa wo de hye na seketekete wo de benyini ti mesremo maye nsuro ye ma no ye ne ye wo wo mo onyame de o ma hye yensa ti yensire nyansam firi nyame ho na ye mfanteche emofra no na ye fanko nyame fie na nyame na ye hu na ye de ho ato no so no obeboa ye etiefo abusua na sundwe abusua na hoto eka asore no eye abusua ene ye asore se abusua ne gine ye na fapem ni siye a eye Kristo so a asori ni su nyini enti ahoɔden na wode yɛ nyame adwuma no fa saa ahoɔden ne ahokeka no esi wabusua na ma wani nka wabusua na wani agye daa yɛda wase sɛ ne so wobetie yɛ na menhyira mo nkura mfie da sɛ ne yɛbɛsɛ ahyia ɛwɔ abusua ɛkɔ na mu ha ɛwɔ The Go TV. Bye.